Obi bisa me say ere na Asante Corporate Ase wo Bono region. Na ya na omo ka sa na eya na ere mo. Because allodia titles na yetimi dinya asase organ amrem. Ba ko ne say conquest. Ba ko ne say ukrumfo etufiri ho ekọ chechiri krofoforo no mo san bi sha eno so ye wasase. So okokuru bi so na asase ruafo no eche wasase hira so ma wa wasase. Sa abomofo ekọ nwura ma hayo nom ko hu asase nya obi ade a nom chichiro makura wo ho so no so yo mo asase. Nti ukọhwe Ghana constitution na so Google of phone so kwan fa so akwa asase ebedi hene wo so a ombema saa nchichimu ni nyina saa kwan we sunti no na Ghana constitution recognize say four territories na omukabo mu from Ghana no na ba akopɛ na owura ba akọ ne Ogotus colony na kasakwa hodo bebrebe na efirinzema ahanta shama wasa denchira asen mfante awutu senya ne ga dangwe atimagbo akwa atimbosme atimkotoku akuapem akwamu kwawu ekwa akosi yilo krobo manya krobo so ene anglo ne ton omu nyina no nom kabo no from Gotos colony anase colony proper na efre baako Ashanti na omu wura baako pe eno ane otumfo se ose tutu adima prempe otosumi no ede on northern territories hoso ne wo Gonja ene Sola ne Dagare ne Imamprosi na Numba Kokomba trash bibi no so kabom no so northern territories na ne wo Transvaal Togoland and also stretch free Boko esania babisi Vedom enforce aseso omso so na Western Togoland and I say Transvaal Togoland na Ashanti nya a form of internal self-governance 1935 ebra ahemfo oha aduwotwe nwotwe 188 isachire Asante hene ade o Google wo phone so a ubenya and for the record we be say ini adima bedu picture wo sai nti u say wa ahemfo oha na aduwotwe nwotwe ni nyina amfo ni ho no na say na mbrema camera utwa picture krek say na edwa no and say na utwa ya no me ka say misha not too long ago be 1995 na utwa picture edi be na atwe ko na atwe mi no sa na ahoro de abro nti say na bibi e koso prek na atwa to social media abrekra ni hard copy o ba bia no enti say ne ena sa de friend Ashanti no nyina no nyina sa kire Asante hene whether they were forced to or they did that on their own volition no I don't know and I don't really care because me krom de nyan say nya hene se me pa na me pɛ no no for hene no ho se me hwe na me krom hene no me pa e wo se me tu free krom ho metna ho kwa da medi na sede so ya nya election nya democracy ne koto aba ho na se mo se Asante hene entimi kremu sa se obono ne bono Israel what locus the legal title na ma do ma hene dwene se boma ye ne dia ana besim ye ne dia ana se nchira ye ne dia ana se new doma ye ne dia. It is the same basis because boma will have a region or different region and I'm recognize that boma will different region the whole region no mu nyina so mu ra ne Asante hene nti boma nko ana him baako aye no ho exclave Asante exclave ho so that say eti the what bono is have region nyina no ko Ghana constitution recognize ni nyina ne wura baako pe eno ane Asante hene yeji no the last bono have regional of chief president and they split into 3 regions no Asante hene otumfo pokuare na ye no man hene 1985 2004 2005 kwa corporate bono have regional of chief president no na no mo say obi a comment ya do mo mpene man ya mo president and oja mention aba adewe no you can verify tambe na ye man you can verify when we search and abra obey man you can verify mo hu pa bi o chae nti obi o ye dia o se won tiate bia onkwa ye dia hemfiu on Google ne phone so say yi abe na ye di hene be man hene na hefa no sai ya o ye man hene wan na ye man hene sunyane obey man hene 87 say yes 87 then o ye man hene you can Google it you can go to regional house of chiefs and national house of chiefs no have to check it no e continue me word ma say JH also champion ene French Alhaji Idrisu Mahama emo edensa ekoma word ma say hene anu eni konti hene
ɛna ɔmo de srɛ efiri ne nsam ɛnam sɛ nti ato na wadum ase ɛni kontinu bio wadum ase no ɛso mɛnhyia fa bantama so wadum ase bɛpem nta abere nyina no ɛda so ka asanteman ho nti wɔn na ka kyerɛ sɛ sunyan ka ho sampa hene 8284 yɛ ne man hene no ɛyɛ otumfo poko a ne pagya sampa yɛ ne man hene no ɔyɛ brempɔn wɔ mɛnhyia ne pagya ne yɛ ne man hene nti wɔn na ka sɛ ɔnka ho drobo ɔsante hene adwuma prɛmpɛ ɛna yɛ no man hene opagya japo kurom ayɛ ne man hene no ɛna drobo si ade na opagya japo kurom na ne bufu is no so ɔma bi ɛna no ti ɛna drobo se ɔnyɛ sante hene ne mpɛ ntɔkwa ɔmpɛ kai asomdwe no ɔpɛ na sɛ yɛtumi ka sɛ ɔhene bi anso nkyɛn ɔhene bi dia ade na yɛ sɛ abesim bɔma nkyerɛ no new dɔma ɔmo de ɔmo koso ankyerɛ ɔhene foforo bi because as and when it suits you no now person ɔma some basis there was one tia sɛ sante hene otumi so osi hene wɔ sampa no ɔmfa nkɔ court ɔnte mo tumi fa nkɔ because ɔmo nim sɛ asante hene whether wanchi nsu atrɛ kwantwoma yɛfrɛ ntachiman kentampo kuro na ɛwɔ bono east ne nyinaa no sante hene kuro because kuro bi a ɛwɔ biara no ne man hene no na ase efiri mɛnhyia nti wo so bi to hɔ a na ɔka ensɛm a wonim hu hwee and ɛyɛ na ɛyɛ mwanwa because wohwɛ the level of ignorance ɛwɔ man mu na any deliberate plans by the educational system no say yɛahyɛ da yɛnkyerɛ history bi mu wo sɛ kyerɛkyerɛ tribe sɛ de ɔmo si baeɛ si na gandang before baeɛ si na mo gandang before baeɛ si na wem baeɛ yɛkyerɛkyerɛ mu biara afei ne ɛgyae ne akɔsua bond of 1844 ne ɛgyae ne akɔsua 1916 Clifford Constitution, 1924 Gettysburg Constitution, 1946 Alan Barnes Constitution, 1951 ne yɛhyɛnhyɛn akɔsa nti wo sɛ yɛgyae si mu yɛnkyerɛ connection na ɛwɔ saa ne mu no asamanfoɔ refi sisi a sɛ na Ghana no na yɛ 4 territories na ɛka bom yɛ ne Ghana no Gold Coast no na already akyɛ mu mmiɛnsa ne yɛ Eastern province, Western province na yɛ Central province na ɛbɛda no Eastern region, Central region ɛna Western region ɛna Eastern region ne capital ne Accra ɛna 1982 yɛ create Greater Accra out of Eastern region no ɛna Northern territories nso kyɛ mu mmienu and Nkrumah na yɛ no Upper region ne Northern region ɛna Rollins kyɛ mu into Upper East ne Upper West ɛyɛ na sɛ yɛahyɛ da ma every fi I'm sure say bim kura bedwene say mad say na first no Ashanti kakraka no na include ahafo bono is near bono region and you don't know why it was called Western Ashanti Kobisa did na different Western Ashanti did na different Eastern Ashanti because when you na Ashanti here there the different bono region no the proper traditional name German ntina in recognition of that title ntina the different be German of the German South no fin no between bono is na bono region in fin ho no anyway asuo akɛseɛ mmienu brempɔn ta no ɛna subin nti ɔmo hɔ no yɛka no asante mu ta no subin aborɔfo no ka no geography mu ta no subin basin ansa na yɛwɔ ɛyɛ guan foɔ ɛne nkranza ɛna atebubu ɛso wɔ bono east region nti sɛ kɔba sɛ na yɛgye kura ka ho a ɛkɔba sɛ banda ahenkuru baabi ɛwɔ ewura gonja mu hɔ no ɛka ho a de kyerɛ sɛ sampa ɛne wanchi ɛne ɛyɛ ɛfrɛ sɛ nsu atrɛ nsɔkɔ brekum ɛne deɛ aka na ɛbɛn no na ne deɛ nka ho na wɔn sɛ wɔn nka ho bisa sɛ no wɔn nka asante kuro ho a yɛn yɛgye tum sɛ asante di nkugu 1900 na ɛma Britain annex asante ɛna ɛma hɔ nyinaa bɛyɛ British colony wɔn kyerɛ yɛn tɔkɔ a wɔn kurom hene ne Britain aborɔfo kɔn yɛ a ɛno nti wɔn bɛyɛ colony ɛma Britain fo a ɛno nti yɛnya independence as Ghana no wɔn ka ho utwa wo ti a na de aka nyina ya homa nti ebra mu di kuase sunkunim efa prempe odi kan call sessions no ene ma sankuro na wo bono is ne half region nyina beda ne British colony di oso beje tinye on kire ebra ne krom hene say doma na tatima hene ene Britain for kon yo mu di nkugu a ene to be British colony on kire mama ignorance atiti amanfo ama dede koso sa social media ya sante no mepere ya sase we bia wo bono east ahafo ne Ashanti region asase bi ohu bia ne dia ewo mrem wo a wonte ase no ko challenge wo court na munya ase wote ya na mo tidi atemu ye didi sa no mo fa nko mrem kwan fa so bo ma ye ne dia sa kwan na so na fa so ma bono east ne ahafo region ne bono region ni nyina na ye Ashanti ne dia